movie one. That's the one. So afishapa and a pronya bosom in that tosso dunum afipino ene eduno inum akana fuabesia na afino koye inimse afibia e koye se ya yura klobia Asante kotakohene otumfo se twabiu e adese oshia otrase ema nenananom ene Asantehemaa ema na afishapa and look at the and Ecoso and Area. Our share of so radio and up in so TV. So,
your Manhyia got a coffee, a central a chatoyura, and a Javi Shapa, and the Abrami, and the chato crow, I think, and you know, and Safe, and also Fidino, Nafe, and Ode of Fidina Topping, so 104.7, a Manhyia, and Yade. Infonina, Ebro, Efree, the Tianis, Nananum, Atnasi, Omo, Eji, Avishapa, Inimsa, Yura, Nasitna, Ichato, and Ode, Alishaso, El Meshe, Oba Azisia, Adiasa, Nananum, Atnasi, Ahima, and Ahimfo. Ubia Tenase, Brunya, Asitna, Yura, Atnasi, na Oje Afisha Pano, Yade Ebramo, Manhyia, Kotokofie, na Enchebia, Ena Otumfo, Otnasia, Menoka say, Osha, Eya so, and Asha Utivi Nesua, Adea Yura, Nenanum Ato Santana, Omo Efrasie, na Wachiano. Na wansan amano eye afishiapa na nanom de medical culture se onom atena se dada yewra na mahene na brempon ene eye na dehye ena omunyina atena se a yede sajment de ebro efri Manhyia kotokofie midin de kwabena chrematin ado yema yahwefo ne yetiefo nyina afishiapa yene nananom ebetwetwen komo na omo akabibi achre ene eye bronyai ede na nananom eka ede ena omo ewo maye afishapa nsambei ena nananom ewo enunti yema yeho akwaba no na yeje bronya ensam so kakra efre nananom ho na omo ede asomye Enotino enche yebefrase ne nananom atwetwe nkomo na omo nso kakra omo waka no omo ede ato ye ni medical ka kire se afibia yewura afe no ekọ wie ya otena se ema na nananom ebe mana finshiapa na sajmedie no ena enne ekoso Manhyia wono eno nti waba like page no share na onua enso enya bi enhwe na obia kofie me no kasai ade se nananom omo aba omo atena se kra dada eno nti no yenso so ye be hyase na ye ne omo atwetwe enkomo na omo ede bi kakra ato obim so ya hefo ene yetiefo enyina enso enim eno ena oguso anase guso yede ebra no enti opim so ye dwuma yefo no nyina so Manhyia kotokofie ha ye chief executive officer era Emmanuel Sesafo o Manhyia ha afi ye general manager Eura Kofi Boache Commander 1 Ononso Ewoha Programs Manager Fuseni Isa Ononso Ewoha Ena Ejumefon Kaenu nyina Obia so Ewoha Aye nyina Yema Eura Kotokohene Aye Afishiapa Na washira yende chatwo ansa na afe no akọ awieye anonti yegusua yesom na yenhyase na ene nananom etwetwe nkomo na afei omo enka bibi emfa enkyere yen bronya dai ede na omo ema eye yahefo ene ye yahefo ene yetiefo nyina enti mami mfrase ewa ha nana wadaroma memo afinshapa afin kometu eda we dey baby sase nana ben ere na hia wo Primso TV nana jamina kente otoso mienu ofenso manhini
Yani nana offense my hene nana Jamana Kenta Tosum you know and I just come away. Nana Odaroma Fino Quavi yet and then I feel air quavi yet and then I write Transity chapter and I finish and pass some ben our my near her for near T4. American is a young to was a young fan as a man young coupon to a mafia private tree. Now face so young apotre my young penny for. Now I fear airbear muso, Yamin Tobo to baby in we and so said ye bear a first Sunday near Peja Asante. I think Pinonia de Nunum. Oh, bonnet of our becano saying, echo saying, what aroma. Safi Mecca say a young cabo muafi, and Yama Bebre, Hiljumadia, you ready, ya. They are in Munyamshe, Yamin, Dia, or Diamano. And what day Asantehemaa Adjoboko Amanaka Ghana man in a Asantehemaa Ghana man in a New Year's for Nana. And they are few way dear. Yeah, bonnet of fire, because a young kaboom affair. And I say, that's a clone. See, Yanni offense my hene, Nana Jamana Kenta and Comwe. I was for Yawa Nananum our idea. You ever cause so much to drink como a just so Manhyia. Nana Wadaro and Muffin Shapa. I think I'm at 2 no inside your uncle. Nana Yansha, I fear you, I cannot be in Siapene Korea. Sign our fan. Oh, Yamia Drum, and then another Madaroma. You rat, Nasa 2, Nadaroma. I mind any of my money, I am for him for dear. Ya didn't ye pa, you say. Yamin and another my friend beside you, Abba tree. Yeah, Koya Nimi 2026. Then I owe my whatever my dinner, yes, free Chidampo. Yes, referee, why I'm quite what do you now? My intre, oh my odor, Tema, Ahofama, the Besson be a English. Can you oh man, what say? I want the woman, like in Solomon Yansan or the man, woman is na Asantehemaa, and your crabeshe. Asantehemaa, Konanu, and Konanu, baby, and for my aim. And I say, Yes, madam, I say, Nana, yes, Antoa. Hey, oh, my mamma, drop for fish, hey, mammy of fat, I found no case in manifest. Then him say, Yaminti, I feel send no Kayan, Ewaha. In my minion, no one say a fish, my mitiwa, now, Cosoy, my dear my phone, Abu name, my mobia, a fish upon a minion, and enough for my F one, mobia, fish up, Nabus, dear fish up. Nana, yes, Antoa, and Kasai. Nana, Wadaroma, Opim So TV, Sunny, Yamoffin Shapa. I think I'm at 2 years. Nana Ben and Ekasay. May people so on my him and see a name. Your friend and a fiesica. I fish a person Ben, a woman for any of her phone. Eddie can you better than Copansi? As from January to December. What's in the name actually? No, I'm a bonibia and Kaye. A fish apa asma meka, ama a real singing. I say, a radin no more, not 2026. On my yen iron same room and the jemu. Akuma pem, I reward a yen pebi, or how near attitude a yen pebi. Now, on my ye dear, and ya dear, I will use you. Amen. Because Manhyia Musini and Ereno Ekasai. Nana, Wadaroma, Emoffin Shapa, Open So TV Sunny. I think I'm at 2 years. Wadaroma, that one they train. May I cook so him up? I feel quite then I walk a train. Oh, near mechanic say, the radiasi. So, what shall you so? I'm a fino. I pass back to you. And any penny and I fino a 2 more. Yet that's it. Yabesia, I need 2 for your baby Christmas Day. Waha. Tia Diane and I am once. Safino, Alco, Nasa Baba to you.
Ana yɛda ase ɛno nti ɔpem so TV ɔpem so radio ɛna ɔgo so a ɔhɛ yɛda so a menhyɛ ahemfie na nananom atena ase deɛ yɛbɛkɔ so ne ɔmo ahwehwɛ nkɔmmɔ na biribi kakra ɔmo wɔ ka kyerɛ no ɔmo ɛde ato yɛnim nana ɔdaworoma okay yo enti no ma ɛne nana ahwehwɛ nkɔmmɔ Nana was away and no one can say, okay, Nana Wadaroma, Emo fish up. Yeah, now Pumba Cordier. Nana fee air quarry, 2025, say now Bessia Cano. I feel I come there. Not a day, Takramansunti, but a year. Yo, you're to us on Nanaima and Saturday and Como. Nana Wadaroma, Open So TV, Open So Radio, Memo Fish up and Wapumba Cordier. Nana Benny and Neka say, Wadaroma, down what it's saying. Then Nana makes a farm to Subi, no too far, don't say him. Yes, I think near the Miraka Crabbery. Send our Sifano. I feel ready and I will a Dawson. Sinamia down or the Echa. Now, that's what Tim when they said, yes, that man. And yeah, quite enemy. Then, yes, a feature the Ampon. Yes, Sunday and Quania Ward. When you want quite maybe, and I want quite now near what the auntie. Yes, Quania wanted a fair radio. Nana yɛda ase papa ɛne kakra wɔne akyɛ ma yɛnkɔ nana wadaroma ɔpem so radio ɔpem so TV mɛma wakɔ aba na mɛma wafinhyia pa nso yo me nso memba mafinhyia pa afe nkɔm afiri mfie so deɛ di kan mema me wura ɔpem so ɔte kɔkɔɔ so nana mbɔ mu ase de kyam so na ɛkasa yi mɛma wafinhyia pa Muafinsia Panya, Mema, Quania, or Dane, Nekura, Pia, Nana, Mema Asantehemaa, Efinsia Pa, Ghana Man, Efinsia Pa, Open So, Madaroma, Mamunia Efinsia Pa, Ready at the Chamso, was so Mamunia Efinsia Po. Come to Yenina, Nana Dase, the Chamsohema, and no Ekasai, my Yantraso. Ene nananum encheche enkomo na nana wadaroma opim so radio opim so TV we de ya mo official pa na ya bisa onsem kakra wo kan kire ye ni asante bai ya ma asante man nyina official pa de di kan yewura ye bompa ye ma no se nyame nhyira no no ohun e mo bo no trase no hwe se de da wo hwe ye no eti we de ye ma na finhyia pa e be trase se e be som ti nyame adoma ye nyina so ye guso a ye bompa ye ma no ye da nana ase se ono so de nanu de sem amayen yeda so menhyia ahemfie medical culture say yewura kotako hene one ne mpanyimfo atenase a oja fisha pansem ananum nanam echia no eno nti nanano wa hedie yebehwe na yenom atwetwe enkomo nana yesel ewa ha nana wadaroma mo afisha power pombo kode nyame na adoma afen komba tunye nana afi kwa wiye wasem be na wo ka kira Asantehemaa kakra mo woka yede nyina yemfa mpaebo kase yemfa nta otumfo Asantehemaa nechi na mo aye no obi nye bida na yemfa mpaebo na yensum ne ye na nyina so yensu ademfim na afefofra ye besim ye tum na hia so ye dubi akoye nkuro ma asomdwe abaga na man mu no mo bibiara afinhyia pa afin ko beto enfie so nana wadaroma opin so radio opin so TV ye mo afinhyia pa ko betu nyina na wapombo ko de boko wadaroma da ho de kire ne ahwefo emiye nana oheba kwame akoto o di kan nkawe hene
Nana Nkaria Hen Education Comoy, Nana Afi Cabe, Nefabe Numpene, dear 2025, San Ausifano. 2025 them say in December Sigana Memuna Asantehemaa na Empire near Pose 2026 Simuno Bibia Boko na Asantehemaa no Yakoswa Tai Sebi Yera Opimso Echi Nebiaka Ghana Mai into no one may say Asantehemaa Yenya Kambum Nenya Bago na Yansum Asantehemaa Debisunka Ghana Mai. Nana Kwame Akoto Nkaria Hen ena yereno ekasa yi my entwaso na enana enzo enkono so nana odaroma open so radio open so TV so ne me mo official pa no apon bako de oh bako odaroma da ho de kire me de na akomia sa chitichampam ababio na abontam hene na ye pese ye ti free ho afi sen ena ne masi koye Asantehemaa Ghana me mo fa no sen afi e betwamu Asante ti ede bebre na enso yesate yaw kakra enyina enim enyina na odne di nkrako akra eno nso pa ho a na mampon hene ono nso aye wisia hene ono nso ekra yeko akra onyamai nti wenum ne noma ma adia yam hye kakra breye nanso noma bebre papa nso bebre bai yewura sede nenim die musitie no osi okrokra hinsem ensasesem bebre de ye bompai ne se nananom begina nachi na nadaroma watimi asa toaso sede wode afrim fie bebre aba no na afia ebewura mu ene de didi anim no obesa toaso saa man na asumdie a wode aba Asantehemaa ano atoaso nana yeda ase nsime demos abontam hene na ede no edwetwe enkombo yi abontam hene na edwetwe enkombo no ntino nananom eda so wa ha ide ye be ko na matwe kombo na trade hene wa ha nana wadaroma opin so radio opin so TV so mu akwa ba o Ejemuso official panso afin kometre nana ye hwa afi akakra bi na de akwa wiye enema te sen enema ko sen awo ne san ho dia ewo eni nyina mu Ghana memo he ne afi ahyase bezi sabre sen na osifa no di kan dia se da ma Nyankopon awurade na yewura so ye de enti na ahyase no bebusa asede na woka ye yenka manyosem ye de ane se ye di ye hene yewura so ne santene na ne nhihye ya fi atwa mu ye nyina ye hu dwumadie bebra odima Asantehemaa emu akwantuo okwama so bebre ekogina mu ma Ghana man nti nioma ne de yese ye kai ye bebre ye nka ne nyina mfua no nkwatente ene yesrema no so obenya hode na dwumadie so ye ma Asantehemaa ne Ghana man no watimi aye ye mo bibia fishiapa baby obia no obia no ye ma munyina fishiapa nana yeda se enti sa wo hwe ne a ye wo Manhyia hemfie enne ya setne twato ayewura ode ehia ne nananom na ohira omo ansa na afi kra akọwe na yasre nhira foforo afri kotoko hene ho ho dwumandie na ogoso a wo he wo pimso 104.7 sanso live on Opimso radio wo ye Facebook afa YouTube any social media handles no nyina no eno so ye live ho na nanu matena se osese o be fe kire se ene ni jeda ene da strong kokra wo oman emo eno nti ya wo se empanyifo na afres no ball boko club ya Asante kotoko meta mamrantie no omo so ha eno nti ebekọ mo ho ye mfiri ho a ebesa ba nanom ho na nanom aba try enkomo no so na de omo waka kire no omo enso ede asom eno nti ye ko na mejemu ama Kwame Anane na Kwame Anane ene kotoko emrantie no enso so aha
Okay, yanya coach Karim Zito ewa coach ebra so say obabetia eyewura end of year and some na already just support well omunya abutra mai yaguso eye ho adwuma bibia be okay nti eno aye coach Karim Zito nti samre crowd ya sanu go ko boku no ena omo nso ekọ no makwa akotia yewura na omuni yewura ababedi eye bronya no enso abomunti no ohwa coach Karim Zito on the technical team na fei captain Samba O'Neil ono nso ene ni team no ana omo adru ha omo nso ekọ na omakwa akotia yewura izanse club ya sanu go ko boku no eye asanu go ko hene dia so watena sina ojentia odi bronya club ya sanu go ko boku no entumi enyi omo ho enfim place ni nyina enso ewa ha omo eba betia yewura ohwe eye donzo ewa ha baba yaya ejinam place ni nyina Henry Kwame Ansu Mohammed Kamara Joseph Ablo Emmanuel Entry Walid Nema Fuseni Abrante friend Emmanuel Korte and a captain Samba O'Neil and you know Aziz Haruna and so ewom inu Safuseni Hamzata Patrick Esiedu players ni nyina club ya Sanogoroko players ni nyina and so ewa ha omo eba betia to video na e kona nse obia eyi ni mpaboa egu ho ansa na omo aba betia eye club ya Sanogoroko ehene coach Karim Zito na mua oni players no eko no makwakotia yewura na bronya no omo nso ababe ma yewura fisiapa ewo ho nti coach Karim Zito and so edim nyo nko the long serving team Mazua opanyina ye friend Isamadu and so ejina we coach Prince assistant coach ewom Sansuna Hamza assistant coach 1 and so ejina mu bi den and team players o maka nyina eko no makotia eyera some players no omonko ananya akonya na penkra and so ede omo etia eyera entu ko no abodi Patrick Esiedu na edikan a ono akwakotia eyera player otosono and so U17 player Feno Techi Anderson ono ana adru say Philip Amo and so adru so ono so ekwakotia ekrobia Sanogorokobo ehne Sansuna Johnson Opobekaya enra game akorokobo no ono enenya second goal no edema Asante korokobo boko no Johnson upon ono ena etia yewura Abrante adru so no Seth Kojo ana ono so adru so a otia ekrobia Sanogoroko ehne enso ewo goalkeeper ye friend Benjamin Chum and also etia korokohina eno de etia de ho nsam no ema e o Manhyia fikasiem enso ewa ha Lord Amua entia ye friend no into the local blasters Lord Amua enso etia kotokohine sisi ameno kasana na pinka kwese wa IMC chairman ono ena introduce players no player edru so Peter Amidu Akwa no so edru so a ono so ekwa kotia ekrobia sande koroko ehne eho Joseph Amua and also adru so a na pinka edeno etia Francis Akwa player of Manchester United and ebesi akan ema krobia Sanogoroko Francis Akwa and also adru so a also etia koroko hene eho Zakaria Fuseni and also adru so a ono etia krobia Sanogoroko hene and so Musa Hamzata and also etia korokohina ono aboni mu ase fefefe ono so etia club ya Sanogoroko yede honsam no korokodalin boy Hubert Joe and I say adru so a ono so etia club ya Sanogoroko and so baba yaya and ono so ekwa akotia club ya Sanogoroko ehne yede honsam no Inusa Adams and ono so nei adru so a also etia club ya Sanogoroko Saka Dauda ana adru so a also etia kodoko ehne Aziz Haruna Dai goalkeeper also adru so also etia club ya Sanogoroko Donzo Morfin Donzo and then also etia korokohina yede honsam no opemso 104.7 check live on YouTube Hilary Adabo
Hilary of Samates, and I join a club. Yes, and go to Kobo Kona. Hilary Adabo, and so Etia Korokohene, Henry Kwame and Sue, Henry Kwame and Sue, and I do the so also Etia Aya Club, ya Asante Koroko, and Hene and so Muhammad Kamara. Muhammad Kamara, I don't know so many Kasai, Otia Aya Club, ya Asante Korokohena, Yadia on some no amount, our Pimso 104.7. They do the so Emmanuel Quality. Emmanuel Cote, ono, and also Edwin Swa, and also Ekotia Krobia Sanoko, and Joseph Ablo, the defender. Joseph Ablo, Edwin so, and also Eko Akakotia, Krobia, Asanoko Kohene, and so Emmanuel Entry, and Jay, and Abrante, Okoarea, and also Druha, Obabetia, Krobia, Asanoko Kohene, and so Emmanuel Entry, ono, and a Senama Tenjesima Koroko, Walid, Fuseni Nema. Walid Fuseni Nema and a nay and also Anya Quenya Obabetia Ayakorokohini players no the Ochatuano Air Kotoko captain Samba in Dongani O'Neill. Samba in Dongani O'Neill no and a nay Edwin so and also Aquatia. I've a coach Karim Zito, technical head and also Edwin Swa, coach Karim Zito, and so a corner Aquatia or Hino Duano, and also Hino any dim como a can some at coach Karim Zito. And so area and also Eba Prince Ousu, assistant coach 1, and also Aduniswa, and also Ekokotia Ekokohine, and so head coach Ako, assistant coach 1, Eko is say Hamza, obey and also Aduniswa, and also Aquakoto for Fefa, Ochia Ayakrobia Sanagoro Kohine, and so why dear own Samno, Emma Isa Amadu, a Bano Krobia Sanagoro Boku, or no, and at the longest serving equipment officer. Our club ya Sanoko Kobo Isa Amadu Korokoro Oboy Wako Aba Asan Ebabe Yemu Jumanti Isa Amadu and also Druha and also Ekotia club ya Sanoko Kohene Papa your friend Mr. Poku no and Ekotoko accountant the longest serving accountant our club ya Sanoko and also Eduno Baba a driver and so Emma club ya Sanoko and also Edunu Swa and also Ekotia technical team no and also Edru Moswa Omo Ekotia a club ya Sanoko who Joba and so Eoma and Tomunina Eleko no Makwakotia a club ya Asante Koroko and so former Asango captain, Emos Frimpong, Olomo and a freno, Olomo and so Drua, Ono Ekokotia, a Koroko and so coach Karim Zito, now any coach Edim Komo and Sana coach. Coach now one who goes some so I can attack supporters and they are finna barrier and then I would just supporters now. Yamin Shirubia na Obia Woma Munti upon Yamin Mount Awadi, almost a more than Yamin San and Fabi in Kahumau. Now I feel him better a baby. Said ever hear your Kotokona, so I hear my. Coach, me was that old chow and no new dim come out. I asked him some day if you have it to me at it. Oh, see, be any way, Hamidia, see there be. Was okay, obey Shada Afre. Now, you didn't get down, Nadia, so was the idea. But I was having some young and meet my car, I wanting. But near Yannick, said, be a new way, Miss O, be a new way. Come to say, be a cool place, no my prep, no updates on something. Obinamo, Sana, Obinamo, Obinamo, or more by yes, it's here on Betty, and or more Borina and Brassy, your coin. Baby, no almost row 9, we're going to park in yet. But then Yamias say, yet to me, I shall mean. Coach, you was all the young players no blended. You coach comes to say, Bano youth development, yeah, coach, a best. Going forward, you have more youth players into the team. Yeah, you have more youth players because one day they build the team, no, I'm the supported team. No, team be any youth, no, then your team papa. And yet, I say, we are youth, and that is my specialization area. Me means Rose Media collaborate too. Kaka crowd won't say, or no, so be paying. We all once Nkwala, and then they are being paid for. You know, for the youth, they are very, very important to the team. Just say,
because every club in the world has a youth. Without the youth, and Coach, you bought your game match the 16 against Bechem United, Yiadom Sunday. Supporters, and then I'll catch you. Mr. It goes up and down. I feel they build team. Sometimes it take one season. Now they build the team. Depending on who in Nipan a Juma. So Obia and you know Obi Betimet and Hunia, which is here. It means it take time. And then we have different attitudes. You see. So I kaka. But Butaina idea see him say. The person league, the person a cartoon there, and I saw her, HC. But Omunya Butre and Maya, Kaka Krabi. Coach Yadasi. Coach Karim Zito, I call you coach. Samba no, Samba, tell the supporters something small, a Merry Christmas message to the supporters. Okay, I know, I call you captain, Samba no, and also say I'm coming. Yeah, I said Samba, and so can we cry, and I supporters no. Now, I know I tell you, no, and my call you Kono, I got Cherry, area. And so, Unzana place, Nibin necessary, Bianiaje, more any year, as a editor, major idea can area mana fay, on an animal comodino, and so Atwaso Akoso. Let us say, Many Aquamian and Eugene, host of him so sports show, Pramaso, and Yanan Ekasai, Asu, Asante students in Omonsoha, now Omo head, made in Komova Kumianubi, na Kakra Monsoa Kano, Omo Ede Atu Yanim, Asu, Minim Saminka president, Saminka now. And I walk about him, sorry, of him so TV Suni. And I'm Joso. I'm a Panso. I think come to you. I think I said, down one ditch there, I have 4 more why not Yaneno Ekase? Many were in a bar for Quasapon, many Asante Student Union. I trust a friend Asu. I can tap piano in K University for men and we are president. And who's a more man, she got a coffee, and then more baby, who say, Mabwam, Hokama, as a shaman, then a Kosoa. Okay, and I Dakasiama Asantehemaa, and we are singing a Sunday Blue, or his name Asantehemaa, and it's just a Obetanasi. Tinua Munia by Babama or his social Afishiapa, Bonibianim, or Hinentina, Yawahasi. 2025, say now we see a cano more as you for near Matis and Yamako and Mamo. 2025, no, and your man in our cool year. Can not yet was a baby, and so say one wouldn't be a best say you about him. Am I to me? And your man in our name, Yiadom next year 2026. Numa Pai, the group was a bay anniversary and one your man and so. 2025, the America say, Yiadom and Anonymity. Asu, Asante Students Union, Amstead for Ella Enormo Education Comoy, Nana Dio, Hana, Masan Banasono, a person, Nene. Okay, St. Louis for so Ewaha, Asu, St. Louis for and so Ewaha, Mammy Pacho, down what they tray, one in Ekase. Pacho, a friend me a Fiat Dakwa, there was St. Louis College of Education. But me wa asukuo nim ewo St. Louis College of Education. Pacho me Asantehemaa ewo asukuo nim. Ma hu se ma be hia yewura kotoko hene. Wa fi dis na so fi shapan sembe na wo ka kire Asantehemaa. Oh, me ka kire se Nyankopon to ne nkwandem. No ma no yes baby fi oh yeah very good. Yeah, and I am an official panso. I feel the same in the so in Krema, Yasaba Hababechiano. Amen. Okay, into St. Louis College of Education, Asufo, and so Enom Akasano. My young Hessa and penny for us, Hono, Ebeka coaching Como, na almost so Kakra, Omo, Ewa Katreno, Omo, Eddie Ato Yeni. Entino, and penny for our Hano, my answer na.
Ene Roman Asafono Kumasi Catholic Archdiocese Archbishop Aodawano Nana Sofopon Justice Gabriel Yawanoche Ewominchen Nana Sofopon Brunya Dawadaroma Emofin Shapa Afin kometu ya minua na mijiri so pomboko ya minimum pai boy nyina ho ye enne na yewura che etna se aje afi aye afin shapansem ede na wo ka kire asanteman na awie nyame adaroma ya asundwe mu a ya ye esom anope o cathedral komase bompata awie ene de ho nsira nyakopon nsira ebre yewura opinso osetu abebio ani santeman ani Ghana man nyina asomdwe hene Jesus Christ ya wabeti ani atena no na asomdwe ye srema yewura o mapanyini o mamu padinfo ani na nanom ni Ghana adesie nyina ye baya ya mane etiawa asomdwe ensira ne de baye na ye da se nyame sa opinso radio ni TV nyame a oye eja eni oba eni onkonkondim amen nana sofopon ena ene no ekasa ye no eye Gabriel Justice anoche nana okay ye be koso na ye twetwe enkomo na ya hwe empanyfo a omonsoso ewo eye apaiso na yenom atwetwe enkomo New Patriotic Party NPP amanyoko no one for penny lawyer Justin Frimpong Kodua JFK ena yebono emrane ma yene no twetwe nkomo na yenhwe 2025 sai ena obesi akano afa na afi ya hwe yakọ enimi ne o ema asanteman honorable mo akwaba ema ofinshapa Onyamejo so afrin kometu afrin sesenya nyakopo adunya se hia yesa ebo nkomo amen 2025 NPP sign am say e fara niam atesen ene o hwa ba ya ba no ye nyina ye ba besom edikan eda nyakopo ase se na de fefe yi mu oma afrin no akwa be awieye na ene ye nyina ya de Sebi ninti ene yeti baby na watne edwam se ne nanamo yembra ne nase na yemfa ensa meto ne nsam na yenyina no yemfa aseda manyame enu tutiri pa ne ewa ha ene no ehseda nya mayosem na emom sebi nyame ne yada nase se wode osedutu nyame kese aka ye ho ewa Asantehemaa ha na sebi Asantehemaa eye kese na ekonanim na afia sun ne yenyina yaba ne nkoa ne nanamo ne de hyiam nya yaba se ye mama ne tirinkwa na ye mama no na mo ne yo ne adwuma a waye magana man ne Asantehemaa enu tutu ne o ha nte ne de enya mayosem nyame boa na me ba mu studio a ne yaka mayosem ne de nyame ne beda na se wo nkwane ahoden a wode ama ya de nyina otumfo se tutu ma yenyina ho na yemisa we no kre ni hweba bia wakwa akoduru nanso abre bia yewura behia no yehu se oba besom ede ne wo nkran hye ba bia wakwa akoduru still woda so ba ebesom e menhia bi amayosem de beto yekwam nanso so ba bia wafuma efri ba bia ofri de untimi sesa ne manye yi chan betima ka se meja amayosem nanso so mintimi ka se meja asantesem ebe se yawo matum sebi bibia ni wa efe bibia ni wa ewawa se oba be sumo se tutu na me kese de se ne yade a hia me pa de bia no me mama Asante sem hia me nti ene enne so masa ba me wo ha eye mo anwo wa sebi metimi ba ebe sumo manhia ene fa ofin shapansem ema Asantehemaa wo mo hweye o mo tie ye do me fa afidie so na mama obi a oti oprinso bia baby a station koduru eni Asantehemaa nyina efi ya de nyina so tumfo se tutu ye na na matankonya na na mama hene mo abrempon na na mahima mo na na mahima mo nyina eni sebi ya wa Asantehemaa nyina ye ka ho bi ena ma Asantehemaa ya Asantehemaa ye mo obi afishiapa na de ese nyankopon efru no ho ne se o ma ye nkwa no ma ye hoden na sebi nyame boa afia ebesie ba besim no
there is so be a kuma so be a they see Asantehemaa ni so they see Asantehemaa ni so na me ma no kwa area pa ema enyina afre so ye hye nkwa tenten so ema na nam nyina mo Asantehemaa mu sebi penti asase enda ho kwa sebi na nam nti na ema ye nyina so enya ba bi ye tenti ye se kwa tenten na ya ma obi aso afishapa. Yeda se Yura JFK ena no etwetwe enkomoyi kane Kumasi mayo enso so ewa ha ono so be message kakra bronya imo na oede ama Asantehemaa honorable me akwa ba penso radio suni ya minia imo afisha panso afin kometu ya afishishi gire sa pombo ko de nyamena dom na mitumi gire se afishishi ne ya tinkwam na de obia pen na koma so de bia na nyame aya ama 2025 ya de kwa wi ye say na o se fa no ne mate say nyame ama ye nkwan de ne beda na se me fa brabo mu nsam nso de a ye nyina ye nim de ekoso wo manum ye nyina ye nim de ye kata so a ye pese bebie so e de a kire nkrofo de said obi ahu no ye mfa nsa me da bia na ya na me ka se ma ban foforo bia ba ye ma ne mre afina so e fi next year ko no e ho ne be hu se de esi aka ne pa Eda Sarabo. This way Damasi. And Sarabo Sampine, no. Senior journalist, Ewaha. And Chabia, Anna, Orion, PhD. Welcome to Kasam, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasam, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasam, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasam, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasam, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasam, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasam, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasam, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasam, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. And Osumi Muno, Yane Omanfo, Ebachi Mkomo, na Yatwaso, Menele Kwabinacha Martin Ado, Yadaso Menshia, Ebresim, Yabasanso, Abatwa, and Komonoso, na Yade Diakosunina, and so Ama Yane Yahefo Enina.
enne omo esi efa enema efa enunti yebekwaso na yene yewura de hye atwetwe enkomo na sese no de nia opanya mene no ebetwe enkomo no aha okay yene yewura awenfo ebekasa se afikwa wiye na se na awenfo kasa na je se ne omo ani ni enti yewura panyi ba ko ha opanyi wadaroma obeda ho kire yahwefo nyina Adauma midiani kumnipa die wo bafo kofi adutwum ame wo adum konkori ame yotumfo ne Asantehemaa brani Adauma yo me yenhwe afin pinu ne aduenu num mo amoye ohene awenfo sen na ne masiti afi obeka no sen no kwasem ni afi die yamfa na honkono so se na niema moten ya breyie nanso ni nyina mu no ya de asedama otumfo Nyankopɔn ne nananom bisa de omo aye no eburu adwen ne ntiase so omo ya de omo kura ya boye ho ban na de eka nyina ne se nyame aye bi wama afe na betu asomdue mu ya de asedama otumfo Nyankopɔn yenhwe ye koye ni mu no e de na wo ka flimpiro ne aduenu nsia mo de wasam ne se ya me wo ka nyina ne se afe mpem ne aduonu nsia ye bewura mu yi esiro otumfo Nyankopɔn bambo o man Ghana so asanteman so baby asanteman ko dro bia esiro otumfo Nyankopɔn se omo obi bia ho ban ye mpe basa o man we mu yewura otumfo Nyankopɔn sira no no ma na hoden ne nkwatenten ni asere Asantehemaa obeba nso otumfo Nyankopɔn na nkura no na braso na ewura yi na ye nyina de anigye abose na ye de asoma Asante ama Asante aye Asante we ni ade a mesre fra otumfo Nyankopɔn ne nananum nyina ho odi no biem efra mi kum nipa di awuo bafo kofi adutwum konkori medas ya da mo nyina se eno ntino ya be koso na ya ni nananom atwetwe enkomo na nia omo so ewo ka no omo ede ato yanim yane yahefo etefo nyina eno nti ma yatefo ene yadafo nyina akwaba na enti awusafo yeda so menhia hemfie nananom atenase yebekọ so atwetwe nkomo na omo nso afisha pansama omo waka kire no omo ede ato yanim nananom efri eye brekum ena yene omo nana wadaroma obeda ho andi akire ye na yehuna na kra yene no ekasai nana obi atakola utosumienu Asantehemaa na wadaroma yenhwe afi ekwa wiye de krabe na wo ka kira Asantehemaa eka se yeda twede ampo ase ne yada nananom ase safi ode yatwa ameya antiboni bia nananom nyina boni wi anka wo bia de eka ne se yeda nananom ase nana yeda se na yento aso enko yanim okay de mira enjotwe enkomo na nanu disem kakra wa mai afi de na wo ka kira Asantehemaa opim so ready opim so TV nana mema afi shapa afi nkobra metu ye nana be ne kasa wadaroma pacho nana asachire hene nana mensa bonsu prof ti ene nana asachire hene ena ekasa oh Helena na okay oh na wadaroma afi ekwa wiye once ede na waka kira Asantehemaa ya da ewurase afi yiwaso emu ma afina abedi sese yere nkabom kwa na ehia ye be ma Asantehemaa akabom na ayekese eno kwa na ehia nana yeda se okay ma yento asoe na nananom enkasa
Nana Wadaroba, Open So TV, Open So Radio, Mema Afin Shapa. Amejo so. Nana Jen from Pong, Benkum Fekutre. Kumasi Benkum Fekutre. Kumasi Benkum Fekuhene, Ana Fekutre. Nana Tafohene, Nana Ajen from Pong. Ena ereno ehye na wadaroma afin pirenia de nunumi ene makosan ewo aye Asantehemaa se na sifema edika ye de aseda ma be ma wo tweduampo nyame se ya so odin bebrebe enyina achi no wa ma Asantehemaa so ya trani ayete na so odin na meka ade a yeni ayenimu se enye na nso ne ekoso eye ebi ne de eni galamse a chese sika se de ne kum ye no eno onyame won fe ebone nche ye esra no afin pinni aduonu nsia ye bewura mu yi adesra ben ena wo sre twedi ampon se onfa no mo tafo a benku Asantehemaa ede no adesre na wadaroma ma disre de due beebi asomdue wo no empuntuo etumi koso beebi asomdue nie no empuntuo entumi nkoso edi esro otwedu amponyame wo ma ya asomdue e wo Asantehemaa mu beebi Ghana mamu nyina na yentumi mfa Ghana otwedu amponyame ahyehyɛ amaye no ana ya da sepi Nemoni asada. Ene nana tafo hene ena etwetwe nkomo yi nana no mo ha de yebekoso a edede enkomo nana wadaro meburu mema afishapa afin kometu ye wadaro ma da ho le kire ene ahwefo Open So TV Open So Radio e frame nana kwabena nti a metosumienu abodom hene nana ne yenhwe afi wasem ne sen 2025 ahyase ebesi sese ya yede kwa wiye oh esa nyamia ye bia mayen ye radaroma bibia dana kwam bibia ye de ti ye ni so ye be bia no yetimi aye kakra ye nwie de ba megidi se afia ye besi mi so nyankopon bedom ye ahoden ene ho akade bia ye behia yetimi de di duma esi ye so bebre ne de di ni nyina nana ya da sepi okay yebeto aso na nana wadaro mebru Open So Radio Open So TV memo afin shapa afin combatting nana ben ye ne ehia ye TV so yi nana osai fusu adutwum kwa so hene nana dwaso hene kwaso yo nana kwaso hene ne ekase nana ye 2025 ekwa we ye den na wo kafa ya da otwedi ampon ne nana mase se ehia asia bedusa bre ya nti atinka boni bia ohwe nyina so me yewura Asantehemaa Asantehemaa mikro kwaso me nkofo nyina ma asumdue ewo kronu mu nyame ayebre nana ma yebre amaye ti da wo mase e koya ni mu yi aka akra bi ne ewura afifufrom den no adesre ma omai Asantehemaa ne Ghana nyina ma desre se twedi ampon onu adaroma onu nananom samanfo omo kwasoma nyina ho ban ma de hye wachichiri ni wona ben nyinara wo ma ye adwuma ni wo ma nya adwuma wo ma be bie adwuma wo mikro mu nyame emo mo ban na nyankopon to nsupa ngu masase so na onfre nipa mfiri achichiri na wo ma nyame ato mo nsem mra me bie adwuma wo kwaso ye wo nsas bebre ho a de man kofo so bi wo peso be bie school a training college nursing school akonya ho oba no beto ye na betena se na ya kire ndre ni chi ho no se factory kra no peso be bia asase o betim di ama no se be ya mikrofo benya adwuma ye ma Asante afare ntuma pefra ama ye no nyam hye ama me Asantehemaa ni Asantehemaa nyina ne Ghana man nyina na na kwaso hene ne kasara ne da sipi yo enti ogoso a wo he Open So Radio
so TV. Your Manhyia Kotokofie na nananom ewa ha. Ye ne omo etwetwe enkomo na kakra omo nso waka no omo ede ato ye ne yahefo ne yetiefo nyina nim. Nana wadaro bebru opim so radio opim so TV. Me mo afin shapa. Afin come 2 years. Nana be shia ohene ba du brade otoso mienu. Asantehemaa ba me ya bo ama hene bo aman ehene ni. Ti ohene ba yenhwe afi sen na ne masi koye o fa ne se ahyase ebezi sese. Afi de ye do Nyankopon ase. Se de fiti ase ni na wiye. Bibi ebesi edi esi. Ya so do tufo ayi Nyankopon ase. So amna to ya sumdue mu. Ne yanti atenka boni bia. Yenhwe asem na wo ka kira Asantehemaa a obro afin shapansem 2026 asema mesrama Asantehemaa ne se ye hia Asantehemaa nkoso se Asantehemaa betumpon na afra se yerim se atwam na de bebai enya nkurumudie ne nkoso yeso ye bade otumfo so ache ase won se hye pa waye na afra se na afi so yerim se ne beya di twam e do otumfo ase ye da Asantehemaa ase neba ena ereno egiche enkomo no ye da so a Manhyia eye Kotokofie ye so ye de dwumade no ebro ewo eye Kotokofie ha aka kira se afi no ekwawe yese ya ye uratena se na otena se nso akwan ema na de hye ebekya no ema na finhyapa na wohyira won e de ewura afi ofra obesimo no emo eno a na ego so a ye de ho dwumade ebrewe ewo opim so radio opim so TV live Facebook eno ntebra like page no share na onua so enya bi enhwe na omo nyina ehunu ne ekoso ewo Manhyia Kotokofie eno eno a ye de ebrewo no se yebekoso na yasum Asantehemaa ene ewiai ewo eye Kotokofie aha
ya na bro adwene ntiasie so ye si so e cha Sandu town na ne me ne wo ho ba na nya kese sei se de mo peja ka koso pa abespa ke ya na ne nyina ezitie bana ha kwa bana na yusro yuso ana uso so beba eti bana de enkwanya abamu a obi a tibi wura mu ba do ya di show do nya di show masini onye ni nyina obi a ti ba ba chia yura eti afere de kopemu ana ye hwe se nyame ama na stu ye ya ba chia yura that is a boni bi ani menna die de boni bi ani ne fi na iko ezo no e je on to me afi nyina no oba no me ya de ba wura mu ye susu ya ye susu papa nko na e ma ne bra mu na e boni dia on to me di pafu monsa child ya na na da se yani na oti awre ti krom hele e na edwetwe enkombo no se yewura ne chi aso akasa ye afito enu ntino ye behe na ka onum ato aso eho ama ye abra ode ehode enso ebo yewura no ti ade a ye beto aso na ne empanyifa hodo a omo atnase enso so atwetwe enkommo na ye beto aso okay entino mayande ma yehwe yewura ne nkoso onom atnase ide kakra omo waka no omo ede ato yanim ma wo se zongo nkoso ne wa ha ena yewura ne nkoso hene okay yo barakase hene mum aha barakase nana barakase atas nana wadaro me bro me mo afin sharp abi abakode afi ko wiye anisa wadaro ma asembe na waka kire asante mai edika de ochedi ampo na mi ase asde di ho e de mayora photo for Asante 2422 video adaro ma na ye na yo be bitie nte afi ya ya sre ya sunde nkabo mu ede bi akoyo esre so obi anfa dwumade enfa nkora afi ade bi sinu no ya wo be bia no na obetwa ochedi ampo nte se no manyina be na barakase te say then na work for ye koya ni mi oh asamba akope na medical akano de nkabo mu bi akoye eni nsi oye ya ebeye ye chia me manfo nyina barakase man nyina chia mofra nso a osua moma ene ne mrewafo de ra me yo mu nyina akabo me di bro nya no se so twedi ampon sa afia ebe si mu nso o malo me nyina ne problem chia o be na ya dasi ente yani nana barakat ene kasa yere mayan toso na daruma open so tv open so radio ye mo open shapa wadaruma da hondi nana ai do nana inka na yeshe afi enema kose wasam apansembe ena oma ya hefoli atifo sida kesie makase afi enoma koyi o se aje bia ni boni mu no ya fa sida menya won kwa de asida ne edmenya se koyi se akoyi edmenya inoma se tia se won kwa de inoma koyi amani on this radio they to trade upon 2026 and then I was every trade upon ama santemai and Ghana mai ya mesra efro otufo nyankopon sami amena na akotoko hine woman ko tenten sabi nti ena me amoaye miti baby enu kre me ame ba usu panyi enya me ni na wo no
nti edi kan me se kwatenten di ma me nana na ma se kwatenten e di ama me ma no eye nyame anya blankesi abiri adu na ma se kwatenten e di ama me ankasa soso na ma se kwatenten e di ama ma se ayi funyina ma se ayi ablembonfo nyina se afa ba besim no eye 2026 minim se ne sisi ase wa fi mu no sa na ri kwa kodwi ri kwa kowura afra ba be ti afa ba be ru eye abotre ene tubo ase ene ri kowura afi 2026 ana da sepi ente yane nananom go so a ya twetwe nkomo zongo nkoso hene ewa ha sariki memo afinsha afin ko betu boko na ko mboko de Yiadom afi kwa wiye sai na usika de na wo ka kira Asantema 2025 ya ye de kwa wiye ewe de asida adima nyame ene obia ye ko afurufuru mu we de asira ne ema nyame de to aso de asira ma yewura ne de asira de ede ma no ye hwe ye ko ya nemi yo nya asudi na ye bomba e wo nyame o se to de se mo ye ene na pan for asabe asisi for amene se afiaso on pa bo o fufu me dia ko so kuma kama ya mu ta ayo ba ye mu oya awa no so adaka enu ena asadi adaka enu ni adaka enu ena mo adaka enu ena kwambi adaka enu asichi adaka enu ena tinapa adaka enu ena ho hampa kese ba ko eka ho adome ku otufo gbo ade wa chami gbo ade wa kashi gbo ade ayo gbo ade abrafo gbo ade chiye fo gbo ade photo film gbo ade kwadum gbo ade echaminata hura gbo ade that we join minister onene RCCC ministers no adome ko ba ya we will so afi sebe go na da no meku tufo de masi ena keme one regional chairman wadoma NDC omoso ba ya emo bag du eye sebe anwa so bag eye anwa no so adaka enum ena wadoma bi tomatoes so adaka enum ena tina pa no so adaka enum milu adaka mensa mok sebe adaka enum ena champagne adaka bako ena whiskey so pentunsia wine pentumiensa sina pentunsia odwampa otwadua madam ebru otufo bomade wachami bomade wakashi bomade ena yinko bomade said the regional minister on the NDC regional chairman ene kemi penifo said the mo official pa so boko so bompa ya ma wo mo na fi asimi wadam ebru ofutu no boko manim e bibia wie peyo omo sa seda sabode da ho two for them I see. Omi Empire Regional Minister one in a pamphlet. Yampre one no more. Yampre Regional Minister one in a pamphlet. Ese mu bula so for all mama ni ko bi na ho. So mo abase no a onye ngu ya no ho a. Be na yo ba fa tiko. Eso Adom ebru, adom afo. Omusu wa
ahwɛ wɔ mo na fi aso sɛdeɛ wɔn mo si ayɛ no wɔn ba yɛ adwampa wɔ twadua na ɛdeda wɔ ase no no wɔn da se buru emu ɔnwanwa na mo ko dwa so fo ma di dwa no ahwɛ ya dwa no bɛ yira na afɛ so hene adobɛburu ɛna ɛgye so ɛsɛm bɛkyia wae adobɛburu sɛdeɛ n'aprankɔ hema ɔse wada wo mɛburu waa na wakuta no waa bɛpem saa mmerɛ mu wane wase ɔbra sɛ be buru nya dɛ na nyɛ ɔbɛyɛ a wada wo mɛburu ne nsa pɛntum yɛnsa ɛne brandy ne wine ɛna wada wo mɛburu flower pot yi nyinaa n'aprankɔ hema ɔse wɔn de aseda ɛna ɔde da wo ɛsɛ ayɛ no bɛyɛ ɔde wayɛ no no so wada wo mɛburu ɔda ase wada wo ma tumfo se bra na wɔn ase Odon be man nti ne de yɛbaeɛ a na ne bro nya adeɛ ana yɛde ma no ne yɛama no ɛtiri na nyansa ne ɔdɔ a ɔwɔ ma obi biara no Nyankopɔn ɛma ne bi nka ɔno mfa nhwɛ asanteman na bi nka ɔman ne nyinaa o official pansɛm a wɔ ma asanteman yɛnim sɛ woba bɛgyina mampani ne mo mpanyimfoɔ nyinaa na mu ɛdeɛ na mowɔ ka ma ɛkyerɛ asanteman especially yɛwura 2026 mu yi asɛm a yɛbɛka ne sɛ bɔhyɛ a yɛde ma asanteman no yɛahyɛ ase a yɛgu so ɛyɛ deɛ yɛbɛka ne sɛ ɛntɔ sɛ afi nkɔ awie na foforɔ nsa mmra no bɔhyɛ no yɛbɛtumi ayɛ ama ɔman na afa ne ntoma pɛpɛ fra na asante so afa ne ntoma pɛpɛ fra wohwɛ aba a asante ɛde ma NDC a ebi nyɛ den incident saa gidie na ɔmanya ɛwɔ yɛ mu no ɛsɛ yɛ so tumi yɛ adwuma sɛ ɛbɛyɛ a mfie nan no du na yɛ san akɔto aba ɛma abatoɔ no ɛnyɛ den ma yɛ but yɛbɛma obi biara afisiapa ne aka sɛ ɔman no yɛbɛyɛ ne yɛhwɛ ɛnnɛ bronya wokɔ kurom a wonya ɛnan koraa na wode anante ɛnyɔma aba yɛbɛsrɛ yɛ maame no ma ɔmotɔ nyɔma no ɔdɔ a ɔmo so tumi de tete nyɔma so ɛma ɛhiafoɔ nyɛ bi ɛtɔɛ no yɛbɛda ɔmo nyinaa ase. Okay, nti Chairman Augustus Nana Akwesi ɛna ɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no no ɛna ɔne regional minister ɔmo ebegyina ɔmampani His Excellency John Dramani Mahama nemo ɛwɔ ɛnɛ dwumadie ase yɛbɛtoa so ne nananom atoa yɛkɔtwetwe no so ɔmo atena sɛ deɛ ɔmo nso wɔka ɛkyerɛ ɛne Ghana man no na ɔmo ɛde ama yene yahwefo ne yatifo nana wadaro mebru opinso TV opinso radio memo ofinsha pa Joshua bru nana wapumba kode boko nyamiada roma wadaroma da ho de kire ne yahwefo ne yatifo wane ne ehie one nana mamfoman hene nana kwakuku ama otoso mienu pia yamfo man manfo mesre manfo man hene nana kwaku Kuam out of Sumino. Nana Yanshe 2025 any Mako saying. Oh, Boko, why? And the idea Semna will catch Mount for mine or Finch upon Semben our Maomo, and then I will come over Asante mine. Yo, Americama Asante mine answer, it will be a rap in Japan. Yes, Renyame in Shira, I'm a Kotokohene. He said, Onuna. What 3 ama
na nyinaa kwasi dɛ baayɛ oku dɛ baayɛ ne nyinaa ba bɛdi no ha yɛ biribiara kɔ so yie nti nyame nto ne nkwam ɔma no nkwa tenten na ɔnhwɛ asantema nso yie mfama yɛ me kuro manfo nso so mmom mu nyinaa fi nhyia pa awurade nka wɔ mo ho ɔnhyira wo biara sɛde bɛyɛ a afi bɛkɔ asan ba abɛhyia yɛn ho wɔ asomdwie mu nana meda ase manfo manhene nana kwaku kwam a ɔtɔ so mmienu ɛna yɛne no akasa yi nananom atena ase yɛde kan aka kyerɛw dada yɛbɛkɔ so ne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ na afinhyia pa nsɛm a ɔmo wɔ ɛma asantema no ɔmo de ato yɛnim nana wɔdaro me bro ɔpemso tv ɔpemso radio mema afinhyia pa ɔdɔ me bro do Cameroon no ɔsɛ ɔbɛkyia ɔbɛyɛ no bɔma deɛ ɔbɛkyia ɔno no mfa do ase wada Ramadan ho de kyerɛ ne hwan na ahyia yi yɛfrɛ me Nana Owusu Ampɛ a metɔ so mmiɛnsa Obogu Manhene. Okay. Enti Nana Bogu Manhene ɛna ɛne ne kase Nana afi wobɛka no sɛn 2025 afi deɛ yɛbɛ yaba mfie yaba besua no ma bebree ɛwɔ ha sei nti mɛka sɛ afi deɛ kakra ɛkɔyie afihyia pa nsɛm bɛn na wɔma bogumanfoɔ asanteman Ghana man afihyia pa nsɛm a wɔma sɛ ma obiara afihyia pa especially me manfo boguman me wish you all Merry Christmas. Na me kase omo afia ye kusimi odoman kuma echa dia bibia bogu bibia bekoso poko bibia bekoso toti Nana yɛda ase Asante achim Bogu Manhene ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ yi ɛwɔ ɔpemsoɔ 104.7 Manhyia kɔtɔkɔfie ɛna ogu so a wɔhwɛ yi ne nyinaa no ɛyɛ yɛwura hyia ɔne ne manfoɔ hyia agye ayɛ afihyia pa nsɛm atwa toɔ na wɔhyira wɔn na ɔde akɔwura afempino ne aduonu nsia mu nananom ɛda so wɔ ha yi deɛ yɛbɛkɔ nkyɛn na ɔmo nso kakra ɔmo wɔka no ɔmo ɛde ato yɛnim nana wadaro mebro ɔpemso tv so ne mema afihyia pa okay nti yɛwura ne suma nkɔ ahene ɛna ɛwɔ ha yi ɛyɛ baafo ɛna ɛne no ɛhyia yi nana wadaro ma yɛma afihyia pa afenkɔma twɛ ne tenkwam na biribi ɛkɔ so ɛna se nana yɛnhwɛ 2025 yi ɛne ma kɔ sɛn ɛne deɛ wohwɛ mu a ewiase nyinaa ayɛ den nanso wohwɛ yɛ ahennie ne ahensɛm deɛ a ne kɔ ne yɛwura daworo ma ɛne ma atotɔ dada kwam ɛne yɛnhwɛ woyɛ yɛwura asɔfo panyin deɛ 2026 yi yɛkɔ akɔwura mu yi ɛdɛn na wɔka dɛn na yɛhwɛ ne mu yɛhwɛ ne mu ne sɛ yɛwura ɔpamammerɛ ɛpamanneɛ deɛ mesrɛ nananom nyinaa ne sɛ yɛma yɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛhia yɛ ɔhene bi wɔ kuro bi so kuro no kyerɛ aberɛkyiri wɔntumi nka ho asɛm kuro no kyere prɛko wɔntumi nka ho asɛm nso wɔ so a yɛntim ne nyinaa deɛ mesrɛ ne sɛ nananom nyinaa kɛntim pram ho ne yɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛnyina sɛdeɛ na tete wɔ seteɛ no a na yɛde gyawade yɛde asoa wo ahennie kɔsi bɔ no kɔ bato ahennie enti aban so wɔgye ahemfotumi akate aso no ɔmfo yɛdeɛ ma yɛn na yɛne yɛmanfoɔ te no a na yɛyɛ mmerɛ mudi soɔ no yɛnni so na nnɛ ɛsɛ aban kora wokɔ wahene kɔhyia wo bi a ɔsɛ bɛpada me korɔ ɛnyɛ no kwaa ɛbadaba yi saa na asante ahyehyɛ yɛkuro dadaada nti na ɔmanfoɔ nso nyɛ adwene sɛ yɛbɛtie dadana no mɔka na yɛdi mmara so ebuo ne adeɛ ma ɔhene na kanka ne wote wo fie anim na wahene twa mu a wobɛsɔ de gyina hɔ ɛnɛ saa de teɛ yɛanyɛ no saa yɛbɛkuta hwirihwiri ahenneɛ deɛ ɛfiri tetetete
no nyakoba kura abo wiase no kinso no no ya nkwa the book is ado ya nkwa kinso no no ya nkwa na nanom ti ene mo ba bodo nti hima se na nanom tumi no ye yiba de gira ne ehunu se titi obika titi obikire Piao. Yewura ne sofo panyin no baafo kugye wasu na ene no atwetwe enkomo yi eno nti dwumadi no de ekoso enya senketwa o yewura na tenaye watena se ne nananom egoso emana fenhyiapa na waje ne nsam nhira na ode akwa afi ewura afidamu se ne be ya afi a ebesimu no ne nyina bekoso aye nhira ama Asantehemaa ene omanfo nyina eno nti yensoso ye wa haidie ade a ye bekoso na ye ne nananom atwetwe enkomo na de omo ewo ka kire ye no omo ede ato ye ne yahwefo ensoso enim na ma menko manim kakra menko nana ho yo na mene na entwa enkomo iso anya hwe kitwe bia okay entino se sabi panyi dware wia ne nsuasa eno nti safo panyi akasa wie de on twa esubio na yebeko yanim yene nananom a ewo ye aha enso komo ye hunu se manfo ebito so ewofia ha a omo ebema yewura afinhyiapa omo nsoso kakra omo ewo kano omo edebeto yene yahefo ene yetifo so enim na omo nsaka bebi achre kotoko hene entino Safi na other video no atoha. Welcome to Kasa, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasa, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasa, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasa, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Welcome to Kasab, your ultimate family destination. Shop everything you need at our fully stocked supermarket. Choose from premium, freshly cut meats at our butchery. Enjoy warm bread from our bakery and taste delicious family prepared meals at our restaurant. And don't forget your espresso and shisha. And while you shop and dine, let your kids have fun in our safe, dedicated play zone. At Kasab, quality, convenience, and family comfort come together, all in one place. Kasab, quality, convenience, and family comfort. You can call us on 0244 630 300. Atanasi, we the chat to crowd our film. Official pansem ne saying. Yankabomo, say, a dog, any arbitrator was in ya. The Tenasi Sum Santimine, maybe the American Cacrebi. A dog, Yankopon, Yansana, you go phone someone for, or Mina may a dog arbitrate. 9 found some Eura. Elasi, inti, Nananoma this year, and Yene Omo. Enkomoi yebe koso na
say ahua omonso so abai yene ebinom enso akasa na kakra omo ewo ka kire ye no omo ede ato yene yahefo ene yatifo nyina enso enim nananom atenasi yura na deshe ne yerenom atenasi enti yebeko omo nchen na ene wafin shapan ma owo ema wonwura no omo ede ato yanim okay mame nhyase ewa ha na nana wadaroma ema ofin japa opinso tv suni afin komatu asumdwem na wabumbo kode nyame adom wadaroma nana bene ne ehye midin do adusroko pa ko boyere ba ko pe no size yo eti nana ne yenhwe ura tenase afisha pansem be na wo ma no ne kotoko hene de yakase kana sema ade bechi nana waye bebre aye titru ye aye na yere no no waye bebre na amaye nti na ye eye bronya ye sabe ma no afrisha pai de na yere nom titru ne me pa akoso ane na ehia ahema oni ha wotia ne na echi kakra na da roman ye nyina ye panyin no enti ohihini hia ahene ba bia obia ye ma opia onyankopon hyira no na ato ye wura ye ka che ye wura sa ye don bebre ye mena frishia pa afise se ne nyina ye tiase ni ano afrishia sa de do aya ma ye hu ye nya che ye beje bro nya de o enu bi akwahomo de be ma ni bro nya de no ye de koton kokko ye de koton mu enti e ka kire nyankopon se asante kotoko hene de sikadwa yi na ma ye nyankopon on hyira ne bebre ye de edo no firi akoma mu nyina yo pa akoso ohene yere ene no etwetwe nkomo no nana ohene yere sempenso wa ha nana wadaroma emo afisha pa na apombo kode wadaroma ne nana madaroma ene kan yibe kire urai watenase afiko awiye den na woka bana fisha pa mesre kwantete ma no mesre nyame bambo ma no mesre erade se bebi odi ne na besi bia yehu nyankopon fa won che do favor na onu nyankopon de ama na wiase nyina so mu no erade ma ne nyetire de bia mo ma na nye de o ma ne favor kese biem na amuno so atraga na de but sila no de aka ne nyina no emeka ye nyina ye ho erade nka na tamfo nyina hye ne na ase afisa se ne nyina aka bom de ase da me na nanom ne yehu a yenso yeda ase enti okay okay nana wadaroma udin no onyere akosua echa sempe a metosumienu Anantahema Messiah Sasahema which has asafo nyina ene kan bi kire sasafo yi ansa na yakọ sasafo me kire o mu nyina abronya die me se me ni me wura bedi enti me ama sasa o mu hwe manim new year de emwafo ne party se de tebe beba so ara yeda se ohene yere sempe no no Sasahema ena ere no etwetwe enkomo tiawei yebekoso yebekoso na yene won edede enkomo na kakra omo nso ewo kano na omo ede ato yani mo hene yere no nyina ena ne osisi ho fefe kama na omo ede amaenti no ne ehwe nyina no eye ohene yere no nko a se ne wasi afa wo ho ne no nya senketwa ene yura eni baji papa nya senketwa sanse se de omo esi afa wo ho ne no enya senketwa no nti yera so benhia kotokofie enhyemu atwa to yura ne nananom ehia ena etwagu ewo pimso tv Pimso radio your menshia kotokofi ebia na wantimi amma ha na wo he ne like page no share na wo nuanom nyina he no mu hu asante amamre ne amane aha ye wura tena se ne wo hia ne manfo a sede esitie aha nya asanketo akra ene eye ne gida enti afade no eye stronko ene ye bronya da afade no eye stronko ye di bronya na de ne yi ankasa eno nti
enti abusafo ye go so a de oson no brɛ o Manhyia kotoko fi yewura ne nananom ego so a wo chia no fe kama ena yaka kyerɛ mo sɛ ɔhene yerenom so atena se a ɔmo eba abɛkyia yewura ene awia yi ɛno nti de wo hwɛ nyinaa no efiri Manhyia ahemfie ɛyɛ Opimso TV Opimso Radio ena yɛde saa dwumadie enso ɛbɛmoyi Adobebru whiskey ahodoɔ ne nsa adobebru ntare so the more office shapa adoma to for so that's it bra enti enche bia ena ɛyɛ nyonkrofo enso ekɔkɔkyia sika nyonkro nana do ane ne ma nana memo afishapa afen komati so okay enti yo enti nana do a mankwati a wone ne ma sika nyonkro ye kwa okay enti omo achewi enche bia ahenyerefo enso bekwa akochia yewura omo ama omo so a onom eba abechia yewura binom goso a omo so edi santinu mu a omo echia kotokohene na chese omo wie ya no ahenyere enso eba na omo abechia wonwura ama no afishiapa na onom edi nkitaho tiawa na afedwumadi no enso so atwa so nea wo he nyina no efiri Manhyia kotokofie ade a yewura na setena etwato enedai ena ode ema anase yede ebramo no enti sede wo hunu no ahenyere no ma mekae no onoma fam ho fe kama wotemi sampa asante amamre asante amane efe akono na ahomekanka sa ewom enti omo ekwa akochia wonwura na amano afinshiapa enya sanketo akra enti no omo nyina ena asori a omo eko akochia no sa pepepe enti nana wadaroma ohenyere be na de na hie nana sehema nana se ohene yere yo nana de na wokochia ura ene ye bronyada de me kan chira se me ura de wa ma Asantehemaa ya krabehwe ama na kaga na man dana se pa na ahenyerefo wa me ho ye fe bibia ni a wo boa yen ye sikasam se de be ya ye ho be ye fe wa boa yen wa hitumfo se tutu de wa ma Asantehemaa ya krabehwe ama na kaga na man yela se nana wadaroma nana sokobai nana ohene yere ye mo afishapa Kometu ya sundwem ene de echen da na se de mo se fa mo hui enkran hye no ne sen de na hye mu nkran ya enne mo fa mo se e wo me oba Manhyia me kwa de me hye dan fam je se me wo yem me hina afrim enti na me maye brown ke ne bronya de o se ka me fa mo pa ma me we hu se hye na o hye me nti ma fa mo ho be che ne bronya be but eye ni nti na me de ama me ye ma ye wa afishiapa ye ma no kwatenten ye se Nyankopon bambo ma no one na Asantehemaa de ni ye wa nti ne ye ti baabi enti enne 25 ye be ma ye wa kwa ye be ma no afishiapa ye ma no ya se afise se komra no na Nyankopon ayo ya ena melo dwasa adobebru afiaso no be chia wo no tum for dem ase man kwa hene so ena ne wakwa kochia iram ayena ye kama ma entwa enkomo so nana wadaroma ohane ne no ehie nana braja tiabutu ohene yere kromo ase nana sede waziafa hui nkranhye no ne sen wokochia urade asem na woka kire no yesre nyame pamma no yede nyame ase sawama 25 akwa beto ye ne nyina enkwatenten ne ahoden ana yede ma yewura na
Nana Yeda Sipi, ma Yentrasway. Nana, what are me brew, Emma Finchapa? I think I'm at I I'm many at Kwan Wadim. Wooding. Your friend or here. Ni wa fra kuma etu apem the second. Anso abodom. I don't know for. Ene na wo extra eura ene day. Me da se. Ya me ka kakra ama eura nse me bana fish apa. Na yesra osu nshira de ma no. Na ne yesra nyame pa ma wo. Na se tutu yesra nyame ama wo. Wana ne mai wono ne mai wono ne mai wono na se tutu a ne ma preno kasa prekwa ne ma preno amampinie yesre nyame ama wo etia na bakonso pia se de omo ekochia eura se de wakana ni eura ne ire no mon ni line so nche omo ni asante mu nche enti afre omo a omo ekwa akochera na mpacho udin no bim na But your friend and any wa fra come to a pim or here manso abodom. Manso abodom or here. Nana, what are my official power? I think come to ye. No pumbo code. Yamiada Roma. Nana Ben and Neshe. I'll hear a chance to foot through that my new site, Mohammed. That my new site. Or here, Sika foot through. What are my Edena or catch the Eura any day? A man of fish shapa. Tioko Chiantino, to make a sackers. Okay, enti omo ena eko akochiano adea eura na yirenom ena eko akochiano afin so ye so I school movie PM so the name of professor. So by our dome brew, yes, and pay, and some so cookra sadacum, Wadome brew, Obo my dear, and our chammy boy my dear, or him go my dear, or can't go my dear, Wadome brew. Do I can't say them pa, and was somehow the transfer Asantehemaa Ghana mine. Do I dear eso? Or that's it. Prof. Konadu in Chicago. ahenyerenom ena echia eura na fefe enne sene osia for ho no enya sanketo akra otemi se owo ni gie mu ankasa enti sabepe ena ekoso ewo ya kotokofie ha enne aha eye nika aha aye nije aha aya serie enko a isanse eye brunya ayura atnasia ni nananom adehye amanhene abrempon edikrofo ehenkwa ene asonfo wonyina ahenyerenom onum nyina eba abechia no na wamano eye afishiapa na afi waje ni nsem enhira ewo ansana afimpo akọ ewiye enti yenso ye ha ye de osom no na se ye de ho ye ayaw amamo na monso mahunu ne ekoso o menhia kotokofie dwumadi no de ekoso anisa ekoso ahenyerenom iguso echia yura motise ye ne binom etwetwe enkomo omo fisha pansem omo ede ato yahwefo ene yetiefo nyina enso enim asetna mu no ahemfo bebre amanhene wom abrempon wom ye fiku ahodo no onyina dodo na enso ewo ha eno eda nchen ya sede maka no yura na chiame onom enso ewo ha ena afenso no
ɛyɛ ahema ahodoɔ amanhema ɛne adikrohema ɔnom nyinaa dodoɔ na enso ɛwɔ efie ha yɛde asetena yi mu dwumadie enso so ɛbrɛmo ɛwɔ pimso 104.7 yɛ live on Facebook ɛyɛ opimso TV ɛno nso obetumi abɛka yɛ ho na dwumadie na yɛde yɛdi no wɔn nso so wabɛnya emu kyɛfa ɛwɔ ɛyɛ yɛfidi kɛse ɛso nti no sɛ wonya nhyɛ link na mesrɛw click on the share button no na also so fa wadwenkyerɛ to aseɛ asante mmerɛ ne amanneɛ nko a ɛna yɛde ɛbrɛ mu yi so bantemahene baafo owusu amankwatia watena se yɛbɛkɔ ne nkyɛn na finhyia pansɛm kakra afi ɔwɔ no ɔde ama yɛne yɛahɛfoɔ ma mene kan kɔ amakyebare na mene amakyebare hene ɛkɔ twe nkɔmmɔ na wadaworo bɛburu ɔpemso TV ɔpemso radio mmɔ finhyia pa afɛnkɔbɛtue nyinaa Wadaroma yɛgye afinhyia pansɛm afi nneɛma te sɛn yo mekyia matiefo nyinaa deɛ menim sɛ afe akɔ aba bɛtoɛ deɛ sɛ yo anyo yɛdi kan yɛde naseɛ ɛbɛmatwe de ampɔ na deɛ ɛtɔ so yɛda yɛwura ase ɔtumfoɔ ase ɛsɛ ɔno nti na yɛte baabi afe nso wohwɛ deɛ ɛkɔ so yɛ ayɛbaa yɛn ho dendenden a na ɛsɛ wotum sɛ nyankopɔn ne ɛdi ne yie nti ahoɔde wɔ hɔ no deɛ biribiara yɛ akakra bi na afe akɔ awieɛ ne yɛsi foforɔ mu adesrɛ bɛn ɛna wosrɛ firi twɛde ampɔn hɔ ama yɛwura asanteman wo manfoɔ ɛne Ghana nyinaa yo deɛ di kan deɛ adesrɛ de sɛ wotwɛde ampɔ nyankopɔn sɛ ɔma yɛwura nkwatenten ɛfiri sɛ wohwɛ a ɔma ahenni ayɛ fɛ ɔma ahenni ayɛ krabɛhwɛ ɛno nti obi te baabiara na ɔto dwadeɛ wɔsɛ adeɛ no ɔma adeɛ no ayɛ fɛfɛɛfɛ nti obiara pɛ mu ayɛ de abɛwura nti obi a ɔbɛwura mu biara firi sɛ ɔno nso ɛso nti ɔte baabi a na ɔka deɛ ɛnni kwan sɛ ɔyɛ dɛ wɔka ne nyinaa yɛwura ana ama ahenni ayɛ ahenni nti deɛ ɛbɛsɛ no sɛ nyankopɔn ɛma no kwatenten ɔma no adom no ɛnyɛ kɛse na ɔma no ne bɛnu bɛ sɛ wisdom nyansa no ɛmmoro deɛ n'abotrɛ wohwɛ yɛwura wɔ n'abotrɛ a wɔde ka asɛm wɔto no bɔ ase yɛdi asɛm kora a wɔto no bɔ ase ɛhwehwɛ asɛm no kɔ akyiri paa nti ne nyinaa yɛde ade sɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ sɛ nyankopɔn bɛma no kwatenten wɔma no nyini kyɛ yɛso wɔ nkwa a wowɔ ade nyinaa ba wo ne nkwa a na wowɔ deɛ nti ade deɛ ɛbɛyɛ musuo ne ɛsan deɛ ɛsɛ nyankopɔn sɛ nyame nyini firim na ɔmmɔ no ho ban ɛma no kwatenten nana yɛda ase pii yɛsome da m ase afei nso nti yɛne amakyebare hene nana ɛdo gyamfi nana gyedu kumani yɛda ase kumanyini no first ana amanfoɔ ɛwiewie ɛyɛ mu dɛ kumanyini ɔmo nte aseɛ kumanyini na otumfoɔ kyɛ yɛmi na meku ani
Montia said to be asked, or say, your friend who come and you original come and you ti nana you do kumeni amache bare here and I don't know educate and combo mira wadaro me bru okay nana o call ntina me pese Adarma Naduma Sianamu. Yeguso yene nananom edidin komon kakra ewo kotokofie ha sesei edru se otumfo akrachefo omo nso ekokochia no House of Chiefs omo emo adwumayefo Kumasi Traditional Council omo registrar ena akochia yura no we pe na chese Ashanti Regional House of Chiefs registrar ononso ena ode ensa eto yura nsayem na wamana finshapa no no pepepe ena ekoso Manhyia kotokofie ha afi oni aka no nyina no ebo wo mu ase na wachia yura okay enti omonso kwa akochia yura na audience ato ensayem live Opimso TV Opimso Radio na masrese obaya onso share link no na onua enso enyabi na onhwe na wohunu amamre Otumfo demase onso akochia yura awie na wamano afinshapa adwumayefo nkae no ebo mu ase ama yura na afi no omonso so akotena se kama aha enti santin monso no me hu se Niger for Tuareg for no omonso so edim kama omonso ebechia abromam obapani wase nebronya watena se obaya broni sapantu whisky fantu obo mu ade wachi ame bo mu ade de ode becha onu nebro otumfo dase penny ena wachia ewie no okay enti afi ena Tuareg for no omonso so edru omoso omo bese bibi achre krobia sante kotokohene na yatwaso enti eno ena wohuno ewo screen no so no onom ene yura chiame edinkita hona sentia omo ha no omo ononso ediato yura nim ama ononso atibi enti eno ena ohu ewo TV no so no Adaroma Tuareg pena osina na mu sabe Asantehemaa ona na osi afia no ohia wontimi ntina obemu afinshiapa na oso otia ne na achi ena okonya afidie yi camera afidie atwa ekọ achiri pa bese kwansini baako ena Mike nkasamu no ose ekọ achiri pa nti wato bi so Adaroma de ba no de abeboa ama obambo emu ayeden Adaroma se de ose nebru Motorola Adaroma nsu adaka nso edu eka ho achire no abehye oi nti ya motire na ne nko no akọchire nse de sie no oi bo mu ase kona yoro nshraw Adaroma o mama ya so oni mama ya o so odumu ba no ehra o mebru omura ena onum aba
Obema Yura Finshapa na Washrawon Ewo ene Jumadi emu nti eno ena ohuni ewo Opimso TV Opimso Radio no yeguso a yede Jumadi ebro ewo Manhyia Kotokofie na kyerɛ ene nhyiamu atwato a yewura ene ne manfo Asia na ewo bronyai mu Uya na kyerɛ afino ekɔ wiya ne sana sempo Asante memu kra de afino abawiya no eno ene Jumadi a yede ebremo ana yede somo ewo Opimso TV Opimso Radio yebekoso na empanyifo a omwo ha yene ebinom atwetwe enkomo ewo Jumadi enso emu Adama wa pachi number 1 hene fi etwa mu ne mu odin oprai nenso mpa abopenti ene wa sorry ene bro nya watena se a oso Adama ontimi nhwe obaya okura ne nsem hampers ahodo yi eye nan ubu amu ade de odi be cha on ne bro otum for das down home. Tuareg for one hina ewa Asantehemaa omo ebechi ayura ubu amu ade achame bu amu ade ena hinkwa ebu amu ade so de duya si ehima wose ndebru mbuya se hine ene maame so de omu se ndebru otumfo de mo ase Mapumba kode da se fa ya da nyamia se fa eba cho wudin nyina aboma ya hwefo ne NTB Mohammed Abubakar a me chief Tuareg Tamashak for omo Ashanti region nyina me na me da omo ano ha enti Tuareg Tamashak for Asante region nyina no ono ene da onom ano ene mo abechia yewura ede na wo ka de nti ena mo ba ha ene wiei yo MC yewura de sede wo hyehyira me anyame ahyira me no minti na ho na afia soa na mimba sum anase mimba ma yewura afishapa nne di me ba ye poti na anu nechi mitukwan kakra ana mekohu motrola kasamafo no omo say I kasat echo up to 1 kilometers ana me say no we de ebeboa yewura security for te se medi biba na medi ma yewura na odi aboa ni security esam entina ma medi ba kama pa original pa yewura da se na ansana no de na wo kan kire Tuareg for a ewo Asantehemaa de mi wo ka kire Tuareg for mo Ashanti region ne say asumdie na omunimye no a yewura de bia wotoyefo ani asumdie na mbabo modin anase omumbo modin na ye asumdie na omudin nimye no yentinata because me kai say police commander
bae afiwi ya wose since waye jima wo Ghana fana bebre bet wanchi nipa ba kokura da se ose ono ye toarege ni awakodi boni krono ana bibisa dabi yan ka ho kura bibia ye de ye dwodie ana ehia ye eni nkabom eni odo eni kuriye sana ye ditina mo se amumentina sa ndase Yiadom asipi minsu madam ase epimso radio nyankopon shiramo bebre medase. Okay, nti any Tuareg for enso ena atwetwe enkomoy okay. Monsieur Bruce de na ma conforce no sa fia no ahia do no a wonsura na mo de gina ha sesei on ba ya odwampa otwadua snap pentu nsia wine pentu miensa eye wado mebru whisky pentu champagne pentu ana bomade na no konfo e mo official pa no lebru tu for de mase mo mase na mo ntia na mo nko. So bru said the territory on na brewa musu nti no moti baabie ade mafia no ahia on ba ya dwampa otwadua ensa hodo yi nyina wada mebru wada mebru bo made wacha me bo made ana yinkwa bo made do mo official pa no tumfo maka omudwan ka se wada mebru tumfo de mase said the ton of so say no was what don mebru the to hon chair de nso ba ya jampa otwadua den sa hodo yi no ma fi chapalo no for that. So Bruce said the Brahine was what Dauma Baya, the Kuku, Kaseba, a Koko in Sia, and a reliable Sada, and a wine pentu, and a bomber dear, or charming bomber dear. Lodi Edward said, no more fish upon the brew. Two for that's it.
Monsieur vous said about four. I don't continue for saying. Also, I don't make brew. Fear no share. On my jump out to be no. A young wine, pen to me and son. Champagne, pen to me and son. On board, my dear. And watch me, my dear. Almost Fisher Pa, a senior Pamau. I tell my Santa Manigana mine. Two for the mass. One for court, no two for no house. So I don't know not the Nasine. So I don't know if I know she or cinema Padamount. Thomas Antimine. But yeah, snap, pentunsia, and some who do ya, so as you said, every now I don't know brew, and I'll bomb my dear, or chamber my dear. Cecilia main count, as my phone tower, she never be a go so. It was in a brew. For that, couldn't run us. So, what for doing any penny money? I don't know. So, for the city sooner, or SMS say, idea or Yano, Kwangoma, honey, I don't know, brew, or they, Bakma could do. So, Robert soon. I don't know, Kuta. Yeah, the boy, my dear. What me, boy, my dear. I don't know. So, we see that another to be you mean. I don't know, brew. So, what do I say? That's it. So for that's what Papa. Was it? I told so that can go. I say one for that can go. No way. Uja come on now. I don't borrow about them. So by ya snap pentuns here, and so who do I say you mean? I don't know, Ubo, my dear, or more official, I don't know. Two for that. So we said that I'm never for so I don't know, brew. Fenosia, on by ya, we jump out, Chedia. The most snap, pen to me, and I'm born, my dear, or shall me born, my dear. The most in my own brew. And I'm so referable, Montrans answer. To them, and no one so referable. Two for the mass, food was it. One answer.
Monsieur Bru, certainement don't enforce it. Almost what Dauma, Feno Shia, Pipe or Pa, maybe I cause a come but you jump out to you know. Almost not Pentusia. I don't know, my dear. Watch me, my dear. And I him call my dear. Almost in a pedimount. I'll teach me beer, said I will teach us at my Yokoson. I don't know. Almost I Bru. Two for so that's it. When I'm going to go transit. I don't know why. I'm going to transit. Benkum. No, not for so. It's not sober. Bomasi. I don't say the Wabrewa. Sabi. Nagunahima. Say I fear no share Wadoma. Where you jump out with Tredia. Nensa Hodo. Uboma dear. Wachami Boma dear. Adome Bru. Sinem Padimau. Adoma. For that, I couldn't even was. I'm for Ghana way. I can't find it. So we said that I'm being confused. So if you know she are on by ya, we jump out with Tredia. Snap Pentusia, and some who do as you say in Nara. Some of them could do me, and some who do me, no matter say. Wadama, and I'll bore my dear. Watch me, bore my dear. And I'll him call bore my dear. Wadama, Namu for say, Sabi, the say, Name, there's a mount. I told my son to mine. I tell me the beer, Wadama. Two for the mass. To go to a corner, even was no, you know. Michael for.
so kuto busa wadon me bru o da se bru ko so do ma se o do ma se fa fa bra you know the food Monsieur vous c'est de Bible for says you go buy no fast e go to asabe kuma ma o ko na chi e ba se se bia pia so awon so o de tai se bo chi no Bible for chi o de wa ye na bu e wa ye e ba se o de asi se o de fuma na sa e na no e wa kan wi no ano no o da se bu o da se bu Uncle, no boom was it. Your album was it. Natural for the Jassy and Kobiama Red. So we say natural for sale. Since the friend was here, I'm by a Japan to job, you know. Sam, Pentusia, two for Boma dear, or Chairman Boma dear, and now you go Boma dear. Said I don't know to the four. So I don't know, I feel no share. The office, so be stressing a man and cow home. Now, so be Fuku, Thomas, I don't know. I'm going to say, never quite never know. So we said that fear free of this stuff, Pentusia, Obama dear, or him called Obama dear, and our Charlie Obama dear. That fear free, the Roman officer, and the blue. Never for a corner to front child. I got so my way, that's it. I got here.
I don't say the Nagos of Manhyia, Automobile, or the board, the bank to be behind their back, and not to see the now by Automobile, or don't say who, sorry, and the Boma dear. I don't know we were not charming, Boma dear. What is your father? Some food in Wadoma. To God as not just. It's a peaceful way, it's a peaceful way. Because some money are I don't say the number goes off for sale. No, I'm so I don't buy about the motor. Say we want to make help. I won't buy ya. You are probably too young, you know. Snap pen to see, and I hamper. I saw how do we train you. Hamper who do you know? I don't make blue. And I will bomb my dear, or charming bomb my dear, and I will cover my dear. Let me see my pedal. I don't make blue. Two for the masses. Was a power. So,
Sikakuya. Apuma Santa. Sanafo. Say enche na jumadie nyina ye de ba ewieye. They say kama yese yura ne nananom nyina che awie ama de aka eye bronya de yura nankasa ode ema ne nananom se afia no hia onyina onfa entrebribi emfa enya abujusio osoma wasom asanteman ne nyina mu no efiti afia hyase ebesi ewieye was tenase de twato de a na kyerɛ sɛ onyi brebe na onfa enkodi bronya nti sumankwafo won bronya de asomfo agi won de afi nsene na edri won so a yiwra ahyehye bo mu ade kakra ono nso so de kyerɛ nani so akyerɛ omosoma sompa omasom afi mu nyina no sa na Yura and so ne papa na papa ne do ene ne tima woman man for se brunyan anya hwe kra no omo nso beto nsuo omo beto kosua bi na ode ehira wa no e de atwen afia o kosimu no enti eno na yehunu yi ewo eye Opimso TV Opimso radio ese eye Yura ne ma enso so na ato santene ewo ka akochia no eye ohenema henema ena eko akochia no Yura ne ba bema ena odensa eto nsayem achia no fefe no ade a eno ena ekoso no nti krobia Asante kotoko hene ne ma ena echie a yehuni okay nti owia na afi watoa dwumadi no so na asomfo no nyina obia so akwaje ne bronya de sesei de ebre no eko enchepi na yura ebe mane muso na afi ye de dwumadi no aba ewieye nti live Opimso TV Opimso radio Facebook page no Opimso radio afi YouTube no Opimso TV obetumi akaye ho na oba misrel like in page no share page no o adwenkyere bia fato ase na ekoso nyina no Asante amamra ne amane a eno nso etwago na yede esomo ewo Manhyia ahemfie no enti they say no senior medical kai no you na somfo na brempon na manhene ne na henyerenom ene woni a aka nyina no obia kyewie de twato ono ankasa ne ma na onom akwakyei enti owie pe enche na ye de dwumadi no enso so eba awieye ewo aha nti wotoa bronya ade no so echemfo enso akwaje won bronya ade ewo sankwase for enso ena edru won so a okwaje won de no sa pepe ena etie yurama echiawie no afei na omo so efri edwom ha akro eno ena aswamefo ohwei afei so ame somsisi onyina eye yura de hia wosom no enti brunyan kakra ode ma won se onum emfa enkodi brunya
ɛna ɔmo ɛgye no nkakra no obiara Asekanfo onyi obiara mfirim ne asomfo no deɛ onyi baako kora mfirim ɔde obiara deɛ ɛma no saa na afi biara wɔyɛ no abrafo ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie ha nti abrafo enso ɛna ɔnom akɔgye ɔmo deɛ no ɔmo ɛna ɛwɛn yewura anim osumfoɔ enso so ɛdeɛ ɛna ɛduru wɔn so no tɔprɛfoɔ enso so akɔgye kanea sɔfoɔ wɔnom ɛna ɛsɔ kanea ɛma yewura nti ɔmo nso so aduru wɔn so a wakɔgye wɔn deɛ kama Phantom from near Tumpan. On a can't you run training Phantom from near Tumpino, almost so enono. Phantom from Swafo. Bento Entiaguso Ira Oguso Eche Obia it could be Obia Wumbia and Sabacanadi Ira when you be and frame Obia and Sabacanadi and Sana was sorry na or the affinity na and so Abba Avier. Immediate Contimpomuta Impebinin Crevi. Impinting Kafo Aprede Otumfo Kete Nai Makete Tiprini Amwakwa Kwadjom Uramisubru, Adaroma, Bonuri, Adarma until what baby. Umpabo pa mafia son, and no what nasia. Adarma said your day ever chiao. Ukrainian sem jumpa to your dear. Adarma and San Hodua was she in a account. Ubo my dear, Wachami bo my dear, and our Hinqua bo my dear. Said the Bonuri in a SN. Utum for that's Papa. Couldn't you range down? And so I there or they bre yura afi jumpa o che do enye dwanketwa or the beda yura se enya sanketwa kra ono ena wachia yura ewie bonyure hene no afi achede no etwa so achede no etwa so okay. Quanchuma
Mentia Chefo. So do. Ganta Swafo. Yahu idea of the abeche Euro official person, then our country Asantehemaa Day. 25th December, and ne bronya da. Eura opem so otumfo se dutu. Omi enyina so te se enne o tenase no na Asantehemaa yenyina baba bechia. Empa me so me di osiye oyo. Me ba em kuta me so modwanpa otuadua nsa assorted. Pentu bebrebe mintimi nkan ene bo mu ade sem de baba chia me wura se nyame aye adom na afepa Asante ewura bion no hwa Asantehemaa so no ye ni yie ye nyina eta na chi meta na chi pa ene ye hwe Asantehemaa ni Ghana nyina afijiapa Nana yeda sipi nana bonwere hene yeko ya nimu 2026 ede na wo kan kire Asantehemaa de na yesre every ye twediampon ho yesre kwatenten ni ahoden yesre se otwediampon ohwe ewura so man o man kwatenten o man ahoden me stress Asantehemaa Ghana man ye nyina enta na chi because o wadwenpa e ma Ghana o wadwenpa ma Ghana yeda sipi yene nana bonwere hene ena etwetwe enkomoyi enche bia ena ode dwampa Franka Tufo ebeche Eura na omano eye afishiapa ena yene no enso atwetwe enkomoyi ache Eura ache dia ode ma ne nana no mbronya ade no guso a onom eje enya sanketo Franka Tufo enso akwaje omo ade onuma esa Eura kobe edwabo ase otenasia oni a esa no omo nso babajom de royal dancers no omo nso na edru omo so no enti Eura se dem de kan no otenasi sei na bronya da onyi obi a infirmo hese obi an sakbeka ne de savepe na ekoso ewo Manhyia ahemfie ha yenso yede ebremo enti yewie pe anasenche bia na dwumade no eba ewieye ewo eye Manhyia kotokofie ha na yenso so yede afi mu dwumade nyina yenso so esi ha na yasre twediampon se obema ahoden na afida 2026 yasane eshia na yakoso asom Asantehemaa enedei enti Eura na droba for enso so ejomo de code for awom church no omo nso so de na edru so a oje no government police afei police for almost so ewen Eura aba ifra mufra ben mu me kan sa amo so eboa bambo ofia ha almost so de asrafo almost so wen Eura ofia ha no almost so na eje omo ede no Ocha Priseno Amano Ayefe. Aha. Afi Parks and Gardens for Omo so CC Fiama Ayefe no. Omo so prison officer in charge of Manhyia. No. Afi prison officers are ewo Manhyia no. Omo so there na edru so no. Garden boys. Electrician. Mamenes.
Manhyia garden workers. Cleaners. Inti cleaners ewofia ha Eura nyasa nketra asomfo ewofia ha edoso papa nanso okai obia ehwese afidra obe obia ye Otunfo own police na afi ode obia nso de amano inti otunfo posifo we munye omomfra bemu ono angasa nso ne posifo wofia ha omo nso na ekoje omo de no enti sa enete obia ensa Otunfo stewards ebeka ne de obia ensa afotunsamfo nananum wedi ebesre na makaye nkwanfo ne yada yirasi enti obia nsa ka ne de wie nananum so odase momien pre otunfo yam pre noy yam pre Asantehemaa yam pre Asantehemaa yam pre noy yam pre otunfo yam pre noy. It is a America Kaino, asomfo a wofie ha no, egumu ahodo, omodoso, papa, obia, enso, ensa, aka nedie, energy sem, ede ama asomfo, what is it, omo epne eura, na, o sre, tridiampon, amano, se onkaso. Toninsem na sede oyema wono onye no sada isre twede mpon se onkoso enhira yura afi ayekosimi yesra hoden yesre bambo papa yesre nkoso yedie na yede ema yura se obekoso ede kita na Asantehemaa ama enema akoso ayekra behwe oma hinie ayakono ama hinie ayede ama obuo aba hinie mu ama bibia ensoso akoso enti enche na yede dwumadie no nyina eba awieye ewo opemso 104.7 Enti they say about no nine pepe about no nine pepe ewo Manhyia kotokofie ebraso se yura oh sorry enti ohe ni akoso ya yura ebe sorry yura ebe sorry yura ebe sorry
Nana no yewra pagani mu. Yewra pagani mu. Yada Chedian Ponce, say what's the name, Amaye, what's the name, Ama Santemai, and Nedday, Ama Yura, Nijumadina, Elsa Kosori, Pa, Yura, sorry, on Nananum, Obeshan, Nananumina, na or the Jumadino SC, Yabakoso, na Yasom Asantemai, na Yade, and Osomno aba awiye ewo pemso 104.7 Manhyia himfie ena yewa yedi adwuma opese oni yen obeka opese obeka ye ho a 104.7 radio no so ena TV no Facebook pemso radio YouTube pemso TV online no pemso.com we ni akwaso nyina no ehon sam nyina ye kruchire nyina bako na ye de go opimso.com sana be ya o so betima kenkan bi na wohunu nia ekoso enyina ewo Manhyia ahemfi ena da ibronya da ne da etoso edununum eno enti yewura wasori a wochia eye na ne panyimfo aha onia ebone chidom ote ni benkum ni lifa so nyina no ochia onyina owiepɛ obesi fom osi fom a na o sha sefri ni fa fm na wachia na nanom nyina ansana watene akɔ jojo ne ho na ode enne osom no nyina nso aba ewiye enti yebeda Asantehemaa se afi so yedwumadie nyina omo mombo yechidom na mone yesom Asantehemaa mone yesom yewura akra bia Asante gotoko hene mone ho aye ni ho eno nti ebekoso asre twedi ampon se onkoso a emo Asantehemaa nyina ho ban na ya hefo ne yetiefo nyina nso onhira obia afi na afi a yebesum nso no onfa nadom ene ne nhira enom yen na yedwumadie nyina ye ne ahwefo ne yetiefo nyina empuntiu emremo na enkoso ewiye pa midin de kwabena kyerɛ Martin Ado enne opimso radio opimso TV ya somfo nyina eba ha a yebesom ye ade a yensi you yewura osai safo ono ene di ene baaye ena general manager yewura Kofi Boache commander 1 ono also edi enimo ndi ekwachi aye afi in programs manager Fuseni Isa ono ewa ha ena asomfo no nyina enso ewa ha enti omo boy a ni a wohu nyina eba so no yemfa na omo nyina nso ase se omo go so suma Asantehemaa Derek Antwibosi akọ Mr Black ono ene camera for no nyina teacher Kofi Lenzi afi Eben ene George nom omo nyina ebe boaye ena Yvonne Chief omo aka no nyina omo so ebe hwe se dwumadie no nyina so de ese ba so nyina no eba ye Hajara Daromba
ɔkɔtwerɛ nsɛm mu nyinaa deɛ go opimso.com na ɔnso ɔnya bi akenkan enti yɛbɛkɔ so na yɛda obi biara se news crew adomankomasɛm masɛm ɔyɛ ɔpemsoɔ prama so afei ɔsɛ kurom kwan so kumase fie ɛne dwumadie nkae a yɛde so ma afei mu nyinaa no yɛbɛda ɔmo nyinaa se sɛ ɔmo nso ɛsom yɛn newsfo no nyinaa so yɛda obiara se dugya fi kumani ɛyɛ nana adeɛ mu duro afei Kwame Ewua Nimfoɔ Johnson Owusu Adiomi Abena Pokuya ɛne Mensa Brampa ɔmo nyinaa yɛda mo nyinaa se sɛ ɔmo boa yɛ a yɛsom Asantema afei mu nyinaa na yɛakɔ so asra Asantema sɛ monkɔ so anta yɛkyi na afei a yɛbɛsi mu no yɛn nyinaa yɛnsom Asantema yɛnsom korɔbea Asante kɔtɔkɔhene ɛne Ghana man nyinaa yɛda bibiara se monkɔ so a na mo ne yɛntena ɛwɔ Pemso 104.7 Facebook no ɛyɛ Pemso TV ɛna YouTube no ɛyɛ Pemso TV yɛda mo se manfo Manhyia Manhyia ɛna ɛho no yɛwura ɛne n'asomfoɔ aha yɛwura ɛna ɛho no yi obi ɛde brebe certificate bi ɛkyerɛ yɛwura wagye ada n'ase okay ɛyɛ Guinness World Record certificate a Asantema this year ɔno nso ɔte ne nsa tumi aka ɛna ɛnɛ ɔde abɛkyerɛ yɛwura no ɛfɛ paa aha nyasa nketewa koraa ɛno ɛna yɛhu no yi ɛwɔ yɛn TV no so afei ɛna yɛwura ɛbɛkyea ahemfo no nananom a wɔnom ɛwɔ edwabɔ ase ɔbɛkyea wɔn nyinaa ansa na ɔfiri edwabɔ ase
Estrano, Fefe. Na ira ego so che de na yensan fasida ema yadwumayefo no bia akamo yen chief technician Simon Adekusi ono so abo dwuma papa afi le wohu ye opimso TV opimso radio ni nyina ye Simon Adekusi adawroma ena yetimi ebo sa adwuma yi ono ene yen chief technician Yami Oishan Yipa eno nonti ya goswa da ya duma phone nyina se omo yi omakomem esum sompa na ya se twedi ampon se onkoso Israel afia yebesimoyi na enema enkoso yi kama ema obibia enti ewura egoso awochia na ehemfo eye amache bare hene na wachia no afi ade abantama hene enso ena wochia no bantama hene bafo osama nkwetia ena yewura achia no sa pepepe ena ekoso ewo edwaboi ase was on for Juelilo, Ede Baia Lessa Santamera, Nyati Crowry, Nebra Regomaso, Autumn for Egosua Orchia, Ninanum, Ogosu Echa and Hemfo, Ogosu Echa, Nahima, Elgosu Echa, Ninanum, Ewo Edabui Ase. Sabepe ena ohi ewo Opimso TV on YouTube afi Facebook so Opimso Radio ena yede Ebramono
enti ira wachia le mpanyinfo no me ho se bafo kwam kusi na nkobia hene wachia no na ogoso echia le mpanyinfo na me ka no say ma me pass down so ma ye crew no nyina ye hya ase emfiri anopa no so elim se no so kosi no ndo adoma nkomasem ye nia fredi agiman afi ahyase watene mo a woni ni nua no na bedwafo eye nana diewu nom mrante ofase ade ase nom ene na bedwafo no nyina omo transi chire mu amamre ne amane ahodo ye wuradwuma die nyina mu adesua ne mu adechire nyina no omo ena de breyen afi ne e kan se eda omo nyina se nyame nhira omo na afi a ye besimu no omo nto asonya ahoden emfanya adwuma afi nondu enso ye masem abenado fie ene na bedwafo omo so eda omo nyina se afi omo boa omanfo a omo de omo ha ebeda omo nyina eba omo nya no yie energy aba onom obusuamo ene omo asetenamo na owie pe na chese ye toaso a ye de aseda no be so ma DJ Black 1 o'clock to 3 p.m. ono so nyompa enye sempa ene otenase ene na bedwafo ede som ye afi mu nyina no omo so ye da mu nyina se na commander 1 Kofi Boache nkwantana so ono so no miensa ekosi no nsia ono so one na bedwafo nyina ne crew no nyina omo so ye da omo ase na afi eye pramaso so no ade a eye kwame anane one na bedwafo Nicholas afi Bismarck Zuba ene eye atobranom omo to tenase de agudie mu nsam de coach ko brema nyina no omo ede breye omo so nyame enhira mo papa na ye na news for no nyina so ase se omo so ede kase ai mo hwam afi ahyase ebesi na wieye omo so ede breye eye eruja mfi kumanin eye ewoninfo ade modro afi Johnson also adiomi ene enkai no nyina omo so omo edikase no ebesom yen abena pokuanom ajoa se wa yonkodonom ene omo aka nyina so omo de kase mu hwam ene besom ye afimo na yeko omo so a omo ene twamfoni ni emayen video for ene eye photo for no nyina so yeda omo nyina se Derek Black no ni crew no omo se da omo se yinim se be ma sei ene da omo no afi omo bojuma papa ye wurajuma die nyina no omo ma arefo ne tifo mo so munya ne ekọ so nyina omo se da mo nyina se crew no nyina lenzi nom okay, and come here, you crack a frame. DJ Simple. On so Bojuma Papa, Yami Uishanu Ye Papa. Okay, O2 for Edge Nisuman Kwahene, and watch Yan of a fair no Shao Munina. Okay, into dear Drono dear, Kama say Yura, or we are Nessa, or Kama say we are Nessa. Enti no na me bobo media crew no bede kan ada lenzi ase eben eso abojuma afi nyame oisha no na Vegas and so esome enya senketwa yeda Vegas so ase se afi omo boaya infonia hodo video hodo nyina no
Omo Emma Inyabi Eshe, and Anapoku, and so Danase, Afe Yvonne, and so Eka Eta Chiri Pampe, and a switch and not Nina or Mutimi Emma also Inyabi Eshe, Yeveda Obibia say Afi, and Kodia Omako, and Moa Omo Abua, Ninano, Yadimo Seda, Emma Yekru Nina. Say, dear, Jumadino. Nina Aberianesa Nina Aberianesa. Oh my Echa Moya this year. Ayoko Adeshibusiano, Oyoko Adeshibu Ayura, say Ocha Omono, and no Enaohe, Ewa Pinso TV so, Ewa YouTube, and after your Pinso Radio, Ewa Facebook no. Hello. Yura go so a watch additional. Yura go so a watch additional.
was on for they say there. Yura Otum for say to a bill. Watch ya Obia every and anonymous every. Afi ena watina ofri ejaboya se. Yenso ye debesi na yasre twedi ampon se onkoswa ema yura anye kase. Onkoswa mana hoden. Onkoswa ema no atwotra. Or dear cross and free if tete. Our business say, on can home, now on ten mention. Said the Wama Santama, I have friend I can see none, and Cosso and I can see, sir. Yet that Nanumina say, yet Asantema say, yet I have 4 years Tifunina say, Medin the Cabinet Martin Ado. Aha, and I feel you may be in no, yet the AC, Tradian Poya Domoa. Afida. I think Penina didn't see ya. Yabesan Asia. Na a free 5th January air column. Ya free, you may be in a say. Ama Aquaswasum Asantehemaa. Yiadom say, some of us who cry more. Yiadom Uishra Ubia. Yabekoso Asum Asantehemaa.